Yesaia ti du. Wonnue, wɔn a wɔhyehyɛ ahyɛdeɛ huhuo ne atwerɛfoɔ a wɔtwerɛ mmusuo, sɛ wɔbɛdane ahiafoɔ afiri atɛntenenee ho, na wɔakyea me man mu mmɔborɔfoɔ atemmuo, na akunafoɔ adane wɔn asadeɛ, na wɔafom nwisiaa afa. Na mobɛyɛ dɛn asotwe da no ne ɔsɛe a ɛfiri akyirikyiri reba no mu? Hwan nkyɛn na mubedwane akɔgye mmoa? Na ɛhe na mubegya mo animuonyam no? Ɛnkaa hwee sɛ wɔbɛbrɛ wɔn ho ase afra nneduafoɔ mu na wɔne atɔfoɔ atotɔ afra. Yei nyinaa mu no, n'abufuo nnyaee, na ne nsa atene ara. Due, Asiria! M'abufuo aba a wo nsam poma yɛ m'abufuhyeɛ. Ɔman nkɔnkɔnsafoɔ mu na mɛsoma no akorɔ. Na m'abufuo man no so na mɛhyɛ no sɛ ɔnkɔ nkɔfa asadeɛ na ɔnkɔfom.